odwira no de nneɛma a wodu twa odwira no na efi Kumase ntɔkwa bi si Wakantamansu Dodua Forest Asantehene ne nkrɔfo ne akuapemfo ne nti 1826 na no say you akuto ano yo two form eswai sikagani odwira bosom de baako so be fantefo nkramfo and wo make see coast na no be see coast na sa bre na message aba nti sa gandan akwamu probofo wo nyina timu a ebe ke akuapem ye kɔboa nkramfo nti man nkramfo defeat Asante nti within that war na mu no na yenso ye dey odwira bosom if you want to make 1826 the 1826 and odwira bosom abebidu